yɛn toto na se ɛwɔ Asante mɛmo di dan so ne ɛdaduane bia no yɛ kae na nanom di Akwasidae ɛdaduane bia ne yɛtena se kwasia da bɛsi ɛdaduane pɛpɛpɛ no yɛtena se ne yɛ di Akwasidae di akae na nanom ase bo nya wɔn krachi ɛkɔ yɛgu nsa yɛ foto ne akae da no ɛne na nanom ato ɛnsa dede yɛwɔ mu nie afempinu ne aduonum ɛde di kae a yɛdi Akwasidae ne kɛseɛ meka de di kae ne sa Akwasidae ne da di kae ɛwɔ afempinu ne aduonum 2025 no ɛyɛ nne ɛyɛ ɔpɛpɔn bosome ne da ɛtɔ so ɛyɛ etu ɛnkono 19th January 2025 ɛna ne yɛwɔ anase tutu ne Asante traditional castle ɛne Asante nyinaa tentini tietia akɔkɔɔ ne tuntum kɛseɛ ne tiatia nyinaa yɛaka bom yɛyi da yɛsi wɔ deɛ de kae nananom ɛdi Akwasidae ne kɛseɛ paa ɛde yɛfi afia no ɛde yɛakae nananom yɛwɔ mu ne Asante Adumasa TV wode yɛn nso subscribe dwumadie no wahyɛ dwumadie no yɛbɛbɔ wuram ɛdeɛ ne Akwasidae ne fare ba ne deɛ deɛ ne yɛ Akwasidae no mu amane ne amamɛ bɛyɛ ne dipo fam edu Akwasidae a na Akwasidae kura mpo mfa so bɛn ɛne ɛnya wɔ mu kae hɔ ne yɛ wuram Asante Adumasa TV subscribe dwumadie no hyɛ dwumadie no ne a bidi dwumadie mu nyinaa hyame midi ɛde aduana de hyɛ bidi akɔ kame hɔ na memfa wuram The Honourable Member of Parliament for Asante constituency, Honourable Muntaka Mubarak. Baba Ababedru na ode ensa eto nsayem. Penisi ensa enfu na eyentafeta fene chieti. Enti ensa na juma ba ko eyechia. Okonya fo kubara ko woche biatina. Kanenso kumase kropono abankra tupedi okonya fo kojokosu. Ranso opinka ewa ha. Sanso ena movement for change. Abafi edaho abamofo de yesremo moma no enye ensem ansa se okani pakro ho opani kro ho no betena se wi a ade die kwan so na wafru dwene mu amayen se de beya a police fo no abamofo no emeye opinido yesremo so benkum division benkum fakuno ana semi mu nyina so te hanom a mo beta mo ra na so tokotoko he do te kai ni bra ye mo maso abara bo ano we jase division no we jase wo bi mo hanom a jase division kuma so wo bi mo kuma so jase fakuno ana wo no hanom be ho asona aduana se bibia bi wo jase fakuno ni mo enti nananom ene wo mo tire ba ye ba be bo ayi na so tutu kotoko hene se be yo mo be di Akwasidae adekasia di kai ewo afempino ne aduane no mo na afi 2025 na wo mo emfoni so no sime de jase fe ku de mo ma mpene no na wo mo emfoni so yambo Praise so yana na te amai hene nana adusai antwene wa mpem ene ne maame yana na te amai hema ana wo mo so agye adwa efefufu amane ne amame kwa so do kobi enso so ababesi wono be boa na nanom amamadi Akwasidae adekase di kan ewo afempino ene aduano no sebe ana adusai antwene wa mpem ene maame te amai hema ana wo mo emfoni ne so no na say ne donkum so be na se wono mai hene so ete yana na te amai hene ensa donkum so fe a enye asem kuma ti semei yana na tefamai na edise anche wampe ana wo no emfoni ne so no sio bodo mai hene
Tibodo Mahine, Nana, a Jay Coco, Tati Free by Mai, Tibodo Mahine, one in Mame, Opapini, Tibodo Mahima, and so 7 Periasa, and Omoto, Nana, a Jay Coco, Tati Free by Mai, Nana, and so Ababi, Nana Fagan, Nana wife for you. I am Muna Suma Santi. Now, what is Sabi? And then to me, I couldn't have them all. One of any more young pussy, and Suma Santi. I want to see again. Nana, a Jay Coco, Tati Free by Mai, Tibodo Mahine, and I will and for the solo. My Nana Kukua, Nana so about the game, I will make sure you see him over Canada. I want to I said to very much of possibly over Asante my show. I'm Asante my Ayakabele, and I'm very over a for the so Nana Kukua, I'm for my and I will and for the that's a real coffee Asante Mesa, someone on my and I'm very on so I take job. Although when you are not sitting to, but the way I'm a Akwasidae in the guy I think in that's a real coffee Asante Mesa, someone on my and I want to pay for and also so that's a real coffee Asante Mesa. Also then pay for and pay, and I also I take job. Also a tiny rate, I'm a day, and you're kind of I'm another at the alum. With the Akwasidae, I may share because Selfie Adumasa TV, subscribe to radio, message radio, Maunia, also so in the share. I'm money and I'm a netting and perform Noah. Sampa my hine on a favorite hine, Nana Samba Jafla or Tusumino, or the Sabiana, a favorite my hine, as a son, and all the town of Mosabetas, everyone, anyone, young for one in Yamama, so I'm a better you are not sitting to put up a hine, so I'm not only Professor Chem Abuati, Professor Chem Abuati, favorite my hine, why another Sampa my hine, and another Samba Jafla, Tusumino, and then another so I take up, Akwasidae, I think you know, and a genuine Akwasidae, kind of, and if it is so, we say so Adumasa TV. Now, after Asante Kingdom, and my name, and I say, also so at the 1 year and another was so Manova, you are not sitting to the DA at the Kissia of Impero, and a Tutu, and also be Diapo, Asante Kingdom, and my name, and I say, and also so at the our living here, said the previous, and so I did just perfect. Our other brother of Henny, so you pay no man, no possible. You said, well, Gabby, I Gabby, and I'm saying, Santa Nina can trouble, and you are Dassable to Sebo, our Tassamino, or no answer Gabby, and my Henny, also so Ababy, about a brother, no, and no one in here, and that's it to put up on him outside anywhere. I'm waiting a day, and the kind of anonymous, and Akwasidae, they will say, as a selfie Adumasa TV, subscribe to me, the stage, maybe I will be off on Sabbath on a TV, but no subscribe to me, and not maybe and also said that the day I do tomorrow, okay, before I was Sabbath. Now, so I'm money, I'm not Asante, yet to us here. I had some of myself because it's you, and I was the guy of Penony to know me. I yes, some of my share, and yes, it is some of your Dassable to Sebo, and I will know if it is. That was say, was my point, when I am a man, and I come out to feel my point, and I say, and I was so I take and do anyone that time, you are not so to cut up on your teeth. I'm a and a day, so I kind of not teach you, and I think you know, you don't know my name, kind. And I don't come out to feel on you, and that's a bread, or say, was you. I sat my good day, we see it, and I was a one way for me, the funeral. You are the tree, and I hear a massive say, was you. On us, why if you found now, so many hours, I don't want you to see it, and so about the so many, and I mean, and I'm not letting you know, you are not supposed to say, and I had to come out to see, and I hope you're okay. And that's my and I'm ready to do. What is so about the deal of
di Akwasidae Akwasidae Mahama ɛyɛ nana amoanima didi ɛna wɔwɔ no ɛyɛ mfonyin no so nana nso so ɛne ne dɔm ɛne Akwasidae nyinaa nso so aba bɛdi mu wɔ ha no a wɔn ba bɛdi Akwasidae yi ɛnɛ dɛ yi nso so ɛde akae ɛyɛ nananom sɛbɛn Akwasidae Mahama ɛna wɔwɔ polisi nana amoanima didi ɛna yɛkɔwɔ ɛfidie yi so ɛbae sɛbɛn ɔfiri so man hene no ɔfiri so man hema nana afa ne wa ɔtɔ so mmiɛnsa wɔne hera Dramani kɛntɛn ɔtɔ so mmienu ɛna sɛbɛn nananom nso so aba bɛta hera n'ase tutu kɔtɔkɔhene akyi sɛ ɔmo gyina yi Akwasidae titiriw ne de di kan Akwasidae di kan wafe bɔne ne aduonu nom mu yi yɛdi ɛde akae nananom no hema me nana afa no wa wɔfiri so fo nyinaa ma me ɔfiri so hema nana afa no wa ɔtɔ so ɛyɛ mmiɛnsa wɔne hera Dramani kɛntɛn ɔtɔ so mmienu ɛna ɔmo nso so agye dwa wɔboa ɔmo wura ama ɔmo adi Akwasidae ɛyi ɛtwosoman hema nana yɛ Asante a wɔne bɔɔre yere yɛ nana obiansa ɛna sɛbɛn nana agye dwa ɔmo nso so aba bɛta hera kɔtɔkɔhene n'ase tutu akyi ama ɔmo ayi dɛyɛ so wɔde adi Akwasidae titiriw afe mpinani aduonu no mu ade edi kan mu yɛ nana yɛ Asante a ne yɛ nana obiansa bɔɔre yere ɛna sɛbɛn mmienu nso so abɛdi mu a ɔmo boa kɔtɔkɔhene ama n'adi ade ɔhene nana akɔbranti ɔno nso so ɛne sɛbɛn breakfast a wɔbɛbie mu Kumasi traditional festival Otumfour titiri no ɔmo nyinaa ɛna di ɔno Kumasi yɛtiri ɛna sɛbɛn nana nyinaa nso agye ɛda ɛyɛ ɛgya na bɛhyɛ ɛyɛ nana abɔdɔm ɛyɛ bɛkɔ abɔdɔm ɛyɛ nana akɔbena ɛnti wɔyɛ santehene bɛnkɔ nana akɔbranti abɔdɔm ɛyɛ bɛkɔ ɛyɛ Kumasi divisional Akwaku Ɔten CEO of Angel Group of Companies ɔno nso aba bɛdu hanom ɔno nso bɛboa ne wa n'ase tu kɔtɔkɔhene abɛta n'akyi ama na Akwasidae di kan wafe mpinani aduonu enum nom ayɛ krabɛrɛ sɛbɛn Dr. Akwaku Ɔten sɛbi ɔno nso so aba bɛdu hanom Dr. aba bɛdu hanom a wɔba bɛkyia Asantehene abɛboa ama Asantehene nso so adi adɛ kɛseɛ titiri ne afe mpinani aduonu nom anim Akwasidae di kan wafe mu no sɛbɛn Dr. Akwaku Ɔten the CEO of Angel Group of Companies ɛna aba bɛdu hanom asomdwee mu amane ne amammerɛ
Asante Adumasa TV. Ana bele ma yakwana di jumadi ne ba ma hia de baba sumu nyina aba na wiye. Akwasidae ni nyina aba na wiye. Afempe no ne aduonu nom. Akwasidae di kai ewo afimo. Opepembo so ne da na toso ye edonkono 19 January. Ana yewa na situ kotoko hene. Da isi woni Asante ma traditional castle ni Asante ma nyina etena ase ejije di kai na nanom. Ye de nyina aba na wiye. Adesade wom die na wusu afimo. Mabuno ya fa ye won sha. Mane ya ka be mama ye totona ase. Sade woni tuya you better from where piano, you're the back at the other summer, said the end, and then and Nasiria, the piano, the basso about the summer. Selfie Adumasa TV, or the other subscribe, Median, Washington, Median, so Amalia, and the office of notification, and that's one. Now the one Sabo said, if I be better for piano, and I be the Kaya, and the Camidi, and the Ediana this year, the Yakam.